Abusafo titiwobika asante so obi kire efa ya dure na ya kikakwa no ene twedi ampada woroma wayi ya dia nyina na jasi tribu ekoba edina ma asante ma kuo fila na bebe ya dure bi busa sa ade efa na di ka ye tuntum na sese ya yesika ase nyina ne se akonya da mpaya yana atuna nanom ne besewie na afa ato adi bresa de di kan ye program na atena akonya kese ye so ye to so mielu so sa wodi na na akoi ye bagina tum ana ya nyi ntum no eno no nya ni GSM eno ti na ya na mpanifo efira tuntum na ekira se ye ni abere na afa ye nya gini tum wie na bo hu sika ya egu ya na asante amamele mu no na ekira se atadwe ya te den ne twedi ampada woroma wa mai opanyina obatena akonya kokko so sipimu akoba asante ma kuyo hene brecho na etiebe ya ba akwaba. As you can see, and as I explained to you earlier, now you can see we have changed into very glamorous attire, and it shows that now we are happy because we have a new king in the person of Nana Ekoba Supremo Jesijima.
this program. And we're going to begin by introducing to you the elected executives of the association, so that everybody will know who is who and who occupies which position in that order. Sadi amamera ne amane asia no yeyi nanana mu wie se ya na aka akrachefo ananim diefo bi a onso ta akire na obaboaboa atoto neyema ama ahemfie aniama asisi ano na bebia yaduri eye saafo no na ye babo ohudin na edo o makere amansa ene nananom. As you all know, Ekoba Supremo Jesse Jima, the king of Asante Maiko, Finland. In the modern society, we say the president of the union. And then we have his vice, as we say in the modern terms, Nana Mensa Abrampa. Nana, you can give a wave so that people recognize you as such. Asante Mani We have financial secretary of the association in the person of Mr. Opon Kwachi. Mr. Opon Kwachi. Mr. Opon Kwachi. He handles all the financial. We have the secretary of the union, Mrs. Achere. AKA Achere FM. We also have the deputy secretary in the person of Mr. James Makion. My honorable self. Okay. The next person is the organizing secretary of the association. Ebenezer Amoni Kofi. Nana Nifahene is the organizing secretary. We have the first deputy organizing secretary, Mr. Patrick Osejima. There he comes. Then we have the financial auditor. In the person of Mr. Michael Poku Mabwa. That is him. Then we have the head of media and web administration. Mr. Kwame Afre. Then we have the welfare chairman in the person of Nana Opon Chemate. Then we have the deputy welfare chairperson in the person of Nana Akuya Osua Frimpong. She is taking care of our welfare at the kitchen. And then we have a representative of Asanteman Union to Ghana Union. MP. In the person of Mr. Kwame Ata Owusu. Kwame Ata Owusu. One Asanteman Creole and Ghana Union. Or they are no now to ya no dey go to the echo with any. Nanano. Okay, please. We also have the welfare committee members.
welfare committee members. Mr. Justice Boama. Justice Boama. And then we also have Mrs. Ajua Ofuluwa Kansa. Yemi aba Ajua Ofuluwa Kansa. Owura yere Ajua Ofuluwa Kansa. So she's also very busy at the kitchen. So, ladies and gentlemen, these are the executives of Asanteman. Nana Jesse Simplibu, Nana Noche, and then Nana Penifo. Penifo, what power? Someone, Nana, Emera, Roma Somo, now Suma Santiman, and the General Wendy. Now, media, in Casama, Casa question. As the lecture, the Nanoma, Ogunifa, some of Wama, Finland, as a Fuku, Naposho, Tutu, more executive free, and a Kuni Simuna Supa. Nani Yomope, Omo Aye, Amamre, Samamreno, Okoso, Na Chimali and Anam, Epimunse. Yẹn Ghana fún n'asá Asanteman no wọ́n máa ń rí owó ekuro ẹ̀mú okuro ní ọkọ̀ so a sika sẹ́m sísè ọ̀dọ́ kuro ní ndọ́mọ́ nyinaa no wọ́n na esi mu n'aso nti ẹ̀mẹ́sẹ̀ mu asẹ̀ ọ̀dọ́ ọ̀rọ̀ a nta nana ne n'ahemaa ɛne ahemaafo ne ahemfo n'akyi na nkabɔ mu ɛnyɛ ɛkoro baako ɛnba sɛ executive deɛ. Yɛnkɔ ɛna mode mu di ayɛ no nkɔ ɛtaa hapɛ mmerɛ biara wɔ mfuro bebree so nti buo no a wɔde bɛma nana ɛna ahemaa ne ahemfo ne ahemaa no ɛno na wɔn nso de buo ɛma wɔn ama ekuo no ɛkɔ so nti na ɛsrɛ mu asɛ madaroma wɔmfa no korɛ ɛne ebuo ɛma yɛn a wɔn so yɛ amammerɛ a yɛfrɛ sɛ culture no na ɛkɔ so emu ne bɛka twa sɛ wɔma nyame suro ɛma mu mu ɛmoma ekuo no mo de mo da mo ase. To work hard and to give all necessary support to the chiefs who are the custodian of our culture. And above all, to show respect to the leaders.
Abisafo na no ne penfo ahia ebra ya duri nyame ada ma de abeduru bie eya prowura asantema kuo hene penfo se abobia dole sade a ofia bo brako property abobia ni hobie wo he pono bere na wo ma no na ma yedi na na sibi tre akwa si pribu braso na etiene na kasa Asantimai Koso Asantimai Koso Asantimai Koso Ba Nana Kofi Anoche Bresiama Ba Asantifo hini Toronto Where Ahima Ekria Jason Su Santimai Banifuo Where Eko ahoto Get onyedi na nakasa get onyedi Islamo Nyame asofo Abishiafo nyina mo ahia ha Ba Omo amofri baby Free Ghana Sweden Pa. Germany Ba Nkura hodo nyina eba ha Ba ene eye eni jida Ba ema me Where ema wo so Where ema me Nana kasa. ene asanteman ama me so Pa. ebe duru ha Ba eye ni gsm so ema wo Where? ene wo so wo hwe bie Where wo sua bie Ba na wo fa bie Ba monim nyina be ya Odia ene eye da asanteman Ghana manfo nyina ye wa ha Gloria ye hwe sa de we bie Ba ebi nsi ha Where na ne dikan Where eya adusiade kase Where? ema me ne wo nyina Where menka asanteman abakosem Where? entua mo aso Where mo atia abre na ne tofa ne se Ba eye opanyin kabranya ma Ba a ene odaso ye abusia panyin Ba eno son asanteman ho daye Ba onhwe asanteman enkabo mu Where sebe emum ene so daye pa ode che ne tiri Where wo yi kire nyano son ema omaka no ma ne ye wotwe Ba na nakasa o asanteman Ba asate wura no Gloria okasa omote asanteman Ba. ne asanteman aya asanteman na a nakasa yetio minu nyina ye hwe bie Ba ayemfo mienu Ba. na aba Ba. omoko Ba se de mu nyina nim no Uyora be ma be ye bi na me ye ni nyina Ba Gloria kasa so omoko na obi so beto aso Ba maba e ba beto aso Ba na adia me de hyase aye aseda se munya gidie wo mu Ba na mo de mi si so Where me me dia santeman nim ye mfa santeman Evata na nakasa o Gloria no enko nanim enkoso mo nyina ma ne ba ya se Ba ba ko for redu a egu Where ba ko for ensan enso nyame ni Ba Gloria no eno ti na me pa ma pamfofo Where Gloria o wa ka wati na nakasa o me ka me ho Ebe tiao Gloria mi so Ba asanteman Ba ti nana no himafo me da mo ase Ba se mo tie na sopam na mo giye na mo ne nyina ye beso Ba na mafutu a me de ekoma mo ni Where na no muntumi afu Gloria no na sebe wotete aduane bone e ma yefuna wodi ho chia me asate mawura kasa na panifo santima me koyie Ba. e menemo Ba ye no som nye santima na be som ye Ba me botaye
Medaye ba medibedi asanteman nim ba mentumi keka de meka ne se ba enkabomu ba medaye nyina ne enkabomu ba ye na o se tutu odi kan ba santema be ya santeman ba nyina te enkabomu ba enkabomu enfra santeman Yoradia kasa na konfronati a obeboa ye ma santeman ya santeman Yoradia kasa no asanteman kro e wa ha esu hu se na kasa asanteman be ko so a na kasa asanteman hu a enu ti ne ya to yensa fre obi a ye oni pa bebre wo no mu a 7 pedesa omunya asantefo na kasa so mpahema ba ko a ye ka omudo so me wo omudi e kire se ye nyina ye mra na ye mesom asanteman ba ewiase 7 pedesa ukro osika wetimesida Yoradia okasa o Gloria kasa o na ja sese premo okasa no okasa obi akasa edinia yedi enyedi Gloria no asatema wura na kasa o ma tiaw ukra osika obetimenya uka na wadem nemu enindie die sika ntimento ha ane eya wiase adia ye se mfie bebre wo ho ansa we wura no undi oka na kasa yetiaw adia ye se sika wo ho ansa ne enya ndie se ya do ko school pomo no na wa prepa mfie bebre ba nenso uwa odi ni nyina akọ umfanya sase so edane a unya sika siye obi befa odi che yo wan fan jo ubenya obi amanafa ba nemo wonim tie odi ko dabi eno ti na asanteman eto yensa fre obi bia wo ha ba momo bo asanteman de nyame dia domo no monfa medum asanteman ba amamra de chere ho se bin pege se nya bosonsem amamra so ni mo nya tutu na se dabi na kasa munyina mo beka ya ho ba asofo enim se yewra every bonsa yewra kasa mo fa mo nim dia mo nya mo beta Gloria no asate wura no kasa no na kasa yetio mo ko sku akọ achiri mo wonim die yewra mo fa dia mo asanteman yewra asate wura no na asanteman enya dia bon kwa na ye pe ya ba yensu ye obi a yetio na dia drei meda ipa ebi no as se o ka ho bi ene na ye hu de ekoso ba manu entimi emeto abraham na o wase na ye frame ekoba na onye bi ka se ekoba o pasanteman yi ba ise ai ba asmin so pasanteman yi ba Gloria ekunya na akoto no ba kone ko pribi ba ye de ma wasum ba e ho aduma yes so onya santimani enso no wa santima hodo ba e da safu na me enshira ba mai ba na kasa Gloria kasa kosa asantimemu ba na kasa yetio kosa asantimemu a asantima betumpo yetio na ubenya dom aduwani yetio ubenya dom aduwachi yetio e da enini yetio e ko be desi asantiman ewo oman yibo sebi enya bosonsem e de nyane mawa transo na mi se obetima boa nyame ka wo ho ba na kasa ba yetio Reverend yabo asiri yetio na me da wasi yetio na Gloria no okasa obi yedi na kasa yetio kasa me boba yenwie na baako a etwa toro a me de ka mo ne se kwaku
Kɔ na metaa w'akyi. Baabi a wobɛkɔ biara metaa w'akyi. Ɔfa wotaa m'akyi sɛn. Wonka santema ho na wotaa m'akyi sɛn. Wɔsɛ wodeɛ me se kɔgye akonnwa no. Kɔ na wokɔ a metaa w'akyi. Na mentaa w'akyi kwa. Baabi a bɛwura bia mewura. Na me sɛ ɔfa ɛne me wɔ asanteman wɔsɛ me so mewura hɔ. Ɛne ɔfa ɔsɛ wusu a wɔte hɔ. Ɛnnɛ ɔyɛ asantemani. Ɔfa meda wase. Saa na meda mu nyinaa wase. Obi bia wɔ ha bi aka ho bi. Ɛne nnɛ mete deɛ metie. Meda yɛ so a meka yɛ ne sɛ ɛporo yɛn. Yɛnya koro a asantema bɛtumi akɔ n'anim paa. Na ɛporo no so sɛbe wobɔ dam a wode firi fie. Nti mede firi me fie ɛyɛ asanteman. Obi bia na ɔwɔ asanteman mu a wate ada metu ho anamɔn. Matu bi so ho anamɔn. Ɛnɛ ɛne ɛgya opumu sanka a ɔte hɔ yi. Ɔka nipa wɔtwe a wɔde asantema baeɛ. Tu anamɔn ɛne nnɛ ɔka yɛ ho a ɔte ha yi. Menim sɛ yɛmfiri ankɔrɔ yɛ asantemani. Agya boku aminhyia. Mefiri fie a na mekɔ ekuokuo aka. Ɛyɛ nana asafagye agye ne mboaten. Mmaa do te akonnwa so. Na ne dayɛ ti bupo nyinaa ne sɛ ɔbɛkeka kuo nyinaa ya bom. Na ahemfo ɛnyɛ kuo a ɔmbɛtumi ahyia no wɔde nsawosoɔ na ɛsɛre fofie antoata na wato apom so. Ayade pa mɛtoa so. Mɛhwɛ sɛ ahemfo nyinaa yɛbɛka bom, ahemafo nyinaa yɛbɛka bom. Ni ahwehwɛ Ghana amammerɛ ɛwɔ ɔman yi mu. Ni ahwehwɛ sɛ Asante amammerɛ, Broni ahafa amammerɛ, amammerɛ wɔ baabi a ɛbɛtu mpɔn. Na sɛbi yɛwɔ baabi a yɛfiri. Ɔsɛ hɔ ɛne yɛkɔ. Ama bia ni hɔ a owu a ɛtakra ɛnka so. Nana Anɔkye Besiama Ɔba Ahema ɛne mpanyinfoɔ asɔfoɔ Ghanafoɔ ɛbaeɛ Germanyfoɔ askuulfoɔ ne adɔfoɔ nyinaa meda mu nyinaa mo ase mo mɛka asanteman ho asanteman ntumpo na asanteman ɛwɔ ade pa ɛma obiara meda mu nyinaa ase. Bonikasa. Nana Jesse, in his speech, thank everybody who is here. Those from Finland, those came from Sweden, Canada, Germany, and all other places. Nana Jesse considers it an honor. The first time such an occasion is being observed among people of Ashanti origin in Finland. Nana Jesse also said that it was a vision and dream of the head of Asante Maigu, Nana Kwabena Nyama, that has brought this union into existence. He also reiterated that the association had had two past kings in the persons of Otumfo Kwakutabi and Nana Asafo-Gyakye Boateng. Unity of purpose, because he believes that our strength lies in our collectivity. Nana Jesse also mentioned that the association, though is for Asantes who live in Finland, the association welcomes anybody who shares in the aspiration of the association. And as a result, we have people from other ethnic backgrounds who are also members
the association, and therefore you are all welcome to join the association, including our Finnish friends.